Numeri tia diono nkron. Na bosome a etosonson ni da edikan no munhyianhyia kronkron munyo dwumadi adwuma biara enya mototro bentu senda na mommo ohye afode a eyi hwehwehwam ma Awurade na ntwinini biako odwenini biako nwanten ma wadi afiafe nso a wodi mu ne eho aduane afode esikyiri sama wode mo afore ebupen dumu miensa enka na ntwinini no ho ebupen dumu mienu enka odwenini no ho na ebupen dumu biako kan nwama nson no mukru biara ho ne opapo biako a wode bebo bone ho afode di apata amamo esno bosome foforo so hye afode ne eho aduane afode ne da ohye afode ne eho aduane afode ne eho ehwisan sede etitie na enye Awurade gya afode a yi hwehwehwam na bosome etosonson no ara da etosudu no munhyianhyia kronkron na mommre mokrase munnyo adwuma biara na momfa ohye afode a eyi hwehwehwam mre Awurade na ntwinini biako odwenini biako nwanten ma wadi afiafe nso a wodi mu ne eho aduane afode esikyiri sam a wode ngo afore ebupen dumu miensa enka na ntwinini no ho ebupen dumu mienu enka odwenini no ho ebupen dumu biako enka nwama nson no mukru biara ho ne bone ho afode papo biako esno bone ho afode ne da ohye afode ne eho aduane afode ne eho ehwisa na bosome a etosonson no da etosudu no mu no munhyianhyia kronkron munyo dwumadi adwuma biara na monhyɛ fa nanso ma Awurade na momfa ohye afode ogya afode a yi hwehwehwam mre Awurade anantwinini dumiensa adwenini mienu nwanten ma wadi afiafi duna a wodi mu ne eho aduane afode esikyiri sam ebupen dumu miensa a wode ngo afore enka anantwinini dumiensa no mukru biara ho ebupen dumu mienu ka adwenini mienu no ho na ebupen dumu biako ka nyama dunan no mukru biara ho ne bone ho afode papo biako esono da ohye afode eho aduane ne eho ehwisa na da etia mienu no anantwinini dumienu adwenini mienu nwanten ma wadi afiafi dunan a wodi mu ne anantwinini adwenini ne nwama no ho aduane afode ne ehwisa won dodo sede etie wo mra no mu ne bone ho afode papo biako esono da ohye afode ne eho aduane afode ne eho ehwisa na da etoso miensa no anantwinini dubiako adwenini mienu nwanten ma wadi afiafi duna wodi mu ne anantwie adwenini ne nwama no ho aduane afode ne ehwisa won dodo sede etie wo mra no mu ne bone ho afode papo biako esono da ohye afode ne eho aduane afode ne eho ehwisa na da etoso nan no anantwinini du adwenini mienu nwanten ma wadi afiafi duna wodi mu ne anantwinini adwenini ne nwama no ho aduane afode ne ehwisa won dodo sede etie wo mra no mu ne bone ho afode papo biako esono da ohye afode ne eho aduane afode ne eho ehwisa na da etoso num no anantwinini nkron adwenini mienu nwanten ma wadi afiafi duna wodi mu ne anantwinini adwenini ne nwama no ho aduane afode ne ehwisa won dodo sede etie wo mra no mu ne bone ho afode papo biako esono da ohye afode ne eho aduane afode ne eho ehwisa na da etoso nsia no anantwinini nwotwe adwenini mienu nwanten ma wadi afiafi duna wodi mu ne anantwinini adwenini ne nwama no ho aduane afode ne ehwisa won dodo sede etie wo mra no mu ne bone ho afode papo biako esono da ohye afode ne eho aduane afode ne eho ehwisa na da etoso nson no anantwinini nson adwenini mienu nwanten ma wadi afiafi duna wodi mu ne anantwinini adwenini ne nwama no ho aduane afode ne ehwisa won dodo sede etie wo mra no mu ne bone ho afode papo biako esono da ohye afode ne eho aduane afode ne eho ehwisa ede etoso nwotwe no munhyia afahye nhyia mu
munyo dwumadi adwuma biara na momfa hye afɔdeɛ a ɛne ogya afɔdeɛ a yihwehwehwamre Awurade nantwinini biako odwinini biako nwantenma a wadi afiafe nso a wodi mu nantwinini ni odwinini ni nnwama no ho aduane afɔdeɛ ni ehwiesa wɔn dodo sɛdeɛ ɛteɛ wɔ mmara no mu ne bɔne ho afɔdeɛ papo biako ɛsono daa ɔhye afɔdeɛ ne ɛho aduane afɔdeɛ ne ɛho ehwiesa yenum na munyoma Awurade mo afa a mo hyɛ no mu ɛsono mo bɔhyɛ adeɛ ne mo ayem yi afɔdeɛ mo hye afɔdeɛ ne mo aduane afɔdeɛ ne mo ehwiesa ne mo asomdwe afɔdeɛ. Na Mose ka kyerɛ Israelfoɔ no sɛdeɛ Awurade hyɛ Mose no nyinaa.